Hello, welcome to Pauline Multimedia. Aha, and when entertainment news, and news be around Ghana, be aha, any the mouth. And pay and a bed to just say, come with actress be at the car, Akonyan Quenchia, and my Pauline Multimedia, your report here. Now, in which you say a false news. Yes, the embassy at the BB coming a tear for instance, I could dream na yenyama meno or kasa. A wodi mu nkyerɛkyerɛ mu nyinaa atodwa yɛnkɔ na yɛnkɔtie deɛ ɔkae deɛ anwumire deɛ mɛsrɛ ho asɛm dada hia me gu so a meka hia nnɛ m wɔ hɔ a bɛyɛ 2 o'clock ne madamfo bi frɛ me wɔbɔ ne hema foforɔ na me deɛ me wɔ adwuma mu wɔre saa tie no kra me ne kasa wie wanu kra saa wie ni bɛfrɛ me a bi kra frɛ me a wɔnka hwee no one say ofre me ne me fa no wa busam say me ho te sen ne ma ka hye ne so me nya ka say me ho ye say pe ni nipa nya ka say oh me frɛ wa chia o mete won ka che nti me frɛ wa chia o no kure nya me ani die ne se course amanya ne say ne de dua firi sa 2 o'clock wa besi sa brei a me ka say ni owo group ma obete wobefre me bone hima ye de abeto ye group mu sei ni ato na kure nya me anim die wo ya asema ama me wura ho pa ye san sei na me kan sei binum enye nipa he fort san sei adum radio an ayi be ma Adom FM basema beka ye he kire se nipa he wo yisini sa sister he wo nyisini sanse me ne di ni senti he me nim se bia ode no he ma te se be frɛ ne Victoria ne me so me di Victoria me nim ne se ni Victoria Mensa me di Victoria Mensa be ni di he me nim ne yesoso but news he ba ye he ka hu kra bi ni ama sesei aye yi kra mankrofo wo come IG page wonu ma nkrofo comment kekansem rest in peace ni ade mesre ho abone hema nyame mfasa ama na wuo so de minim sei o wuo da ho ma desani bia na anso me da so te ase a bibia ntime ni bibia so nka me ni asi ni sei course he asem me kan course he gu so a wo ba bebre course ye no wore wo ma me o se wo sister pani aja wanya moto bi moto he kra onuru woto ye kra na woche kra maaye na wode nam kwane ho na moto wonam ni baby nka me fa ne se wono hinam ni lem ne ka ka bi a wo ye no overtaking de aba be pia na hwe baby nti asem wote ya wo ye nokre ti nokra ma o yes I send ye course here ba ne ade he no ma nokra ne waka se o ene wo nti wo frɛ me ne me nkasa ne be huni sɛ nyɛ me a san sɛ sister ya domfo ye ne sɛ no he yesini ni dini so de bone hema sister ye mfrɛ ne bone hema ni dini de nana ya me kora nempo wo wuye ni ma me be huni sɛ san me ne ni dini sɛ no se de Victoria ono so di Victoria na me nim sɛ ni eminim ne se ni video wo ye wi o ka se be frɛ no nana ya ntiam se ta adum FM be information ye kan se news abede ba abontene no ni ama anwumire ase nkrofo ahu se asem he wo ya ye serious nti BATV kra frɛ me be ka chem se maame se wa ma life ama me kasa dia ni okohi group bia me yem bia group we ya me woma ni be dia ba betum sei ni atobo ne hema group bebre ya me wom sei ni be dia betum ni wore nti wono frɛ me ti we die me nuanom me maame no me papa no ni me nua ma ne nua mema anwumire die ma tena ha ise ya ne ne me kan nyina ne sei asem be kan nyina no kure bia nim yes sister na no ye course bi ni guso eba ne sister wo ye video ye fa coronavirus ho Yes, sister Nana ya
Yo ye video ya obu se awurade se ni bu afunti no wo mfa ne ko ya na mepa mo chewa woni ne eja o chini motor taxi driver bi nso dia ko piano ato atwe ne baabi ne emegina ha menam sa akwanya we so ne mede ya kwa ma nebusuafo nyina brekumfo bia wo ofi brekum a wutie me say yes sister ka wono nso chese anwumire ma ye basa menhu asem menka kra menhu baabi a men hyase emfiri sa se ne wote wona access bibise nto wa san nkofo bi to behe nyema be o chance say wote ho now ebia agyen eni wutiri ma na sa wodwene se bibise na nkrofo efrefrew se ni bede ato so bede wonam ha se ni ato wa no krenya me nim de wo ha adwene mepo na adwuma ba ye kura me ntimi me nye me ho hwe ne mete he ya chese ma ye basa tini mpaya ye bebo ni se nyame mfa ye sister he ne kransi eyi na mbom nyame adom ne ho mpa ibonti Ghanafoɔ memfa ne sɛ abunufoɔ nyinaa Ghana nyinaa wiase afa na nyinaa obi a wotie me nyame adom ne ho mpa ibonti mete ase menwuye nyame adom nti menwuye ye sister baako mistake news ye ba abontene he ne yakofa ye nyinaa ba sansa ye sister he wono ne ono te wo mente sɛ wawura movie industry bia muda ba news e ba ye news abeka na nwumire nyina akere se nipa yi oye sintie ye saa na obi onimu bia nim se obi obefre mi bia otimu se nipa hi akoma atu no wo frɛ me eni se ye bra ba ko a wo comment e mi nim se one frɛ kwa bena bi anwumire metika mu wa frɛ me saa wo frɛ me nso so no bi nso so afrɛ me a wo ka saa asɛm kro hia ntimentimi amfa ne ko na mis akire wasan frɛ me a mitim fa ye se ne wo si kasa hitimi ma hu se bra yi ni ye ma hye no wada na duane kura si nanim wantimi ani no kura ni nyame anim de me bra kwabena bi baabi a wo ye bia mesere wo so wutie mi a wonye no kure wona me adi kana kasa ama wahu ni se wona me adi kana kasa ama ma kire wo se nye me a ye sister baako nti ne sa no wotie me do bibia se obia amadofo nyina bibisei mi ankasa mete ye se mi hunu bi group a mi hunu group bia mi wom a bidia ba betum sese na nso course he de oba saa bi ya ho a wono frɛ wa won kan kyerɛ wo sɛ ebia me frɛ wa huni sɛ ebia o ma te sɛ bere bibi sɛ ni ato wo hyɛ da frɛ me obusa wo ho te sɛn me ka sɛ me ho ya me te wo nka kyerɛ me frɛ wa te ankrofo ba ben frɛ me da na wiase he me nam saa kwanya yesu ne masere tiefo ne ahwefo sɛ nuni ye nua ya Bishop Bernard Nyaku ya wowu nanu wo mra wote ase nyembra nipa nya wu awie sanse mete wo me hu se biafa mitimi ye video sa akese ni mu niema meka ne se me yonko a me ne me hu de we a mensi kan krampo o mfa wo video he emfa nye ne status krada won share wo video e wo Facebook da won share wo video wo social media ba bia da nso ne da die obi a wo frɛ me bɛyɛ mfie aduasane ne de sankofo nyina frɛ me a hwɛ sɛ nti san yɛ no kre sɛ bimunom sankofo nyina da so wo me number wo yɛ no kre sɛ be nyina number yi gube fun so won frɛ wo musa sɛ wo ho ate sɛ abusua dofunu me fa sɛ namfo dofunu be kan sɛ chese nipa dofunu chene se wote ase a bebe chese bebe ye nuema be ma wani agye ma wahu ne se ade a wo yei o nipa ni je ho ana se ade a me yei nkrofo ebo maba so nti mekoso a yen bebu wa ba mu mpo ba behu krom san se ade a wo ye ma nkrofo hwe nti bebu ani chi be didi watam e wo wachi ma wote mete so kra me fiu ma wote a wo mfi nyina be nyina ne be frɛ be hwehwɛ wo number bi kra ya ho a wo frɛ me nim ni pa he kra da nso wo frɛ me abusam sɛ me wote sɛn wo busam sɛ me wo adwuma mu nenka wa aba ho bi be hyɛ da ba wo adwuma ma be hwɛ san sɛ wa te sɛ wo awu wo be hwɛ sɛ ye no kra aden wi ase ben kra ne ye mi
adan ne ho ma yam wa nipa mira wote ase sister video ya ba ye menye sure say ya asemo bi wo ho a wo mwa bi a obetimi di aboa na amasa ade ya wo ye nka ebetimi akonanim obi atimi akohwehwe ne sister ade wu ye kasa ya wo kan me fa ne se mikrom kasa ne wo kan anasa ade nya wo ye me fe nti he me pese me boa wo na ade he kwan ben ne me mfa so a me boa wo a sa ade he obetimi aye na aya ma na ye kama obi ankohwehwe ne da nso ne wo wu ye adomfo nyina anya ayi atwa abedi aye news abeka say wo yesini yes sister nana ya he minim ne da ba nana ya atewo according to ba benim no a me frɛ bebirekum ni a minim onim na me frɛ no nyina bia nka nkyerɛ say nana ya adwen ne ayi movie industry bia da nana ya awura movie mu atwasini ba akokra da nso ne de ho de akoto wo se wo twasini saa na nka me wu ya abusua dofunu kanipa dodo abeba ba hwehwe mi say dear say me kasa ade bechi se me kasa san say we ase wo ya ade a eno ye bayi a na sa ade ye de no last class a wuwura ma ni wo kwa bayi fo be kam ko de sa tam he ni be si bayi hima na se bayi hene obi ya ade a wo ye he wa wukrom ni kra me nyina ha se na me mo bonfo ebinu bechi wa wukrom ni bunu ni bi betene ba bi akasa abeni wo ye bitimi hia busa sa ade wo ye wo nfere nti wa wukrom kasa so a wo kan wo fere wo kan wukrom kasa wo fere wa kan wukrom kasa bewu wa wo ye kasa wuntimi sesa wuntimi ngi wonsunu ntungu nkwasesa wura ngum enkasa wonsunu ni ehi wo de wo fere bitimi hia ba ni wo busa kanchiro wan kan kura hyesem bi anchiro wan kan sem bi anchiro say oh ni pasuma say ade a wo ye dia yire ho na ye kasa yi nura chire me kan se ba be wa bontene ba be nya bonofo ba me fan se fantefo asantefo ne other tribes en kura be ni kura ji ade yin ho kura chen wow ya ye yonko ya nkrofo a ye ne be yete ya nkrofo a ye ne be kakasa baako no he betena ba bi ase wo se ya abeni wo ye ade we ya wo ye nti wo na ma wo mfere wo de mamani mu nsenche yi ben kan kyerem se manim sa akroma nyankopon ko ani ni nse me de me ncheche nkoko me sa akroma so me ncheche nkoko nyameni nim nyameni bajaji nipa o wuntimi ntena wiase ye mi se me de me yonko ye ade we ya wo ye de enam so be ma na akose wa hu ne chese course kura bi ba me mfa bi o adene ye pade a wo ofesa mpire ya me no wo kasa iko hwe IG me IG page wonum ko hwe page wo nsem rest in peace me the sister picture ne sha ase o ene ye ma me post ade ya page wo na nkrofo a be hwe me me kan se no kra be kan se po be comment rest in peace ya be comment ya page ha nyina be ho antobe o sa rest in peace abe comment ya page wo nyina be ho antobe be wie ye he course yi bebire ni kusa be wie ye hem afa de be assign de akwa be de akọ mi page ayi ada social media ayi ba bia me wono wo yire esi megina se mpire ya me no wo kasa ikura me ye Facebook live san say nyema wo koso he medwene ho amente